Abusia mo akwa abadebala media Ghana sene ndi kan hwe me so be subscribe be like na do comment ne so e de ato e de ama won se me ka kire we se enne eya Rerun na abato na e koso o Ablekuma north no de be koso bia no ye de be down won no asesi ame no ka say GH1 reporter bi police officer bi akobɔ no so tra me no ka say wunua ni ayeko enya asem ketwa na ya maami akua fili so de nsem bi aba batudwa enen ena ma maami ka say somebody kan ya ma say how kumsi na ye china to fom ene ya bunu no maami aba be kasa afa ho na mum ye di kan no yenko hwe emra GH1 reporter ne ye bu na de tie nie ono nso eye media personnel e de ma ne GH1 honom onzo e report de mo na baabia no wagina no obaabia abato no no enti police phone mienu ba no say unia baby we gina de emwa enti ka beya ko achi no so menye nipa mani ni na me so me ya reporter GH1 did ye kwaso hanya me so me hwe no ma report oguzu ono mu kasa na no police ni ba kwa fe chire twonwo na su sew twonwo na se su sew de unia age so tro mienu awo no one side nani aye say ko yen kwa hwe so tro no enfamra he's slapped in the face. As a media person, man, he will hear from me very soon. Abusia sotro no wani atua no wunua ne yebɔ no sotro saa no na yewie ye no aye omobu ne wie ye no won so aba bekasa wabekirem adekwenti e ma yebɔ no kakom ye ne kwakuo no enti yengotie ne kwakuo no ho emfamra ede aso So then I see a person. Okay. I'm standing by. Hello. Tell us your full name and which media My name is Ablekuma. Okay. And I came here to report that and I came here, I was sitting behind the minister, but I was sitting there quietly watching what was going on there. I was there and one inspector, I don't know whether it's an ASP or inspector, he came to our place to use the premises. I said, no, we are all watchmen here and we are watching what we do on. He just came and forced me to move out of the place. I said, no, I can't go. And then he slapped me. It took the, in fact, another officer came to separate me. Me a media person. It's hard to watch the election. I don't have any right to sack me from here. He slapped me in the face for no reason. Me can't attend here. But he came to ask me, what make election? He slapped me in the face. As a media person, we are all watching in that. This man, he will hear from me very soon. What? Obey ASP. Obey blue rope. Yes, he's a very tall guy. And look, I was there. He just approached me, said, so in the future, I'm slow. I'm watching the elections. He's the one. That's the guy. That's the officer. That's from me. Look. But Janet Moore. That's the officer. Watch me when I hear. That's the officer. What's the guy? This is what I hear. That's the officer. What's the guy on? This is what I hear. Don't run up the way. Where a threat? Where a threat? Your man can stop your threat. Where a threat? Where a threat? Your man came just in the slap in the face. Where a threat? Master, I will not get anything. So, briefly, what really happened? He came to approach me. Said, Abusia unia na aka ne de no ono agasa niam fa nani ase wo hwe okasa nani ba ko eko so trofam niam agi wan woni tirim adwuma we ne izo unia hyede wate adwuma we sa na tie yeso nyame mo ho ban no mo akokoduro yenko ye ma me akua free ye ho ono so sei
ɛyɛ NDC foɔ no ɛyɛ wɔn adwene sɛ Ablekuma North hɔnom no ɛyɛ MPP dia nti so wɔn to wɔn bo ase no mo ma abatoɔ no kɔ so tɔɔten asomdue mu na enumere kɔbo ba wɔn bɛ lose seat ni nyinaa wɔn bɛ lose all the 19 polling stations ni nyinaa nti no wɔn yɛ sɛ ne ɛbɛyɛ a ɛbɛbɔ wɔn akyi taifo ne ho sɛ ne ɛbɛyɛ wɔn mma hɔ ɛmɛto aba no na wɔn gɔfo ba bɛto wɔn mu mawie ne ɛnu nti ɛna saa intimidation ne ehunahuna wei no ɛkɔ so yɛngo tie asɛm no mfiri wɔn ankasa n'anum mfamra. Suspect said deliberate attempt to intimidate voters. Because woman himself, a higher MPP. Woman himself, almost too much MPP. Yes, sir. Everyone. Until no more intimidating for send a bear for Mamma. Then go for Jina. Omukuta omuabo omajati timu acheseka oso MC kalamu ademu onwankasa omachi professor kan egun professor na eno na beto aba Ghana for muntie wo ma start bio but Ablekuma North for am beto aba okokromoti ebe stop sad yi Mukokromoti abusia se wa wate de akoso ye maame no no akasa na nsem ye ni de akire ne akoso wa Ablekuma North ama so trouble ebam mesisi a ya start ensa keka eye media personnel se wo ho no no de akoso no police officers se wo ho mesremo se basa ye ekoso a eye masede se mo behwe se bibia betuma akoso tote na sa basa ye no ni nyina bejai na momo ne ho right so obi a wogina ho no ma wo report no wo kobo na sumso ya ade na se wo mpa ana ba bi okeka kɔ no se wo advice no no won twe ne hu mfiri wo woni rise okɔkɔbo no we ya wakobo bɔ na wan sɔre e minim se mani abre because of ne ekoso basa ye ekoso mo nsusu ne sa ne mo mabasa endi mo kwan be fa so am be handle situation no na mo nya se modem nzakeka innocent people no wo mo bu obi kura magya wo mo look at Metro mena na ebu oba de na mutumi de ye wo mu we fia we ti se wo wan ti se mi na ma ho de won so a o kwa akobo no o metro man ne ba ya wo sumu no ade na won gina metro man ani man anchi no ana so won kobo metro man na sum o pia mu na mu nyina mo twen mo ho onom kwate che ha wa kumsin so a ti se o ma bo ma mi ezi ama mi obi ani baby onenam so hospital so wo hi obi ani baby onenam enti mo nhwe na periperi ye enkoso na mu nyae se o ma innocent people no ba so ba ye de dwuma mo de mani brɛ kwa kɔgya no so no so obi ahwe obi a ɛnyɛ obi na mode ɛho so twene kwa akɔma no mo hwɛ ma sɛde yɛsem be maintain peace nduma peace and order ɛnyɛ adwuma wɔ abusia ahaya online media Ghana sema ka kyerɛ wɔ sɛ ne praye ana paneɛ kora tetɔ ɛwɔ Ablekuma North a yɛde bɛbrɛw no ori ni yɛ ne do bɛkɔ fia kɔsu nyinaa no yɛde nyinaa ɛbɛbrɛw nti kɔ so adi akyi amenkamfo security and tech solution service ɛmfa maw sɛ woyɛ dwumakuo bi wasi a factory anase company now per se security yɛ tie so per fence wall say yɛ electrify wo fence no ɛmfa maw na yɛ sɛ yɛ maw ɛyɛ CCTV cameras ai bitwa honum nyinaa na se solar panels a ɛbɛboa say light crack off a wo honum no endum na light begina so 24/7 a me kanfo security and tech solution service the amount from na eno eni adwuma from 0244 571-977 and 020-670-9117.